Kwamtwa ba abontene beka say obi ayi ase ye me pre peace mfama no na wo obi ani abra wo twa dwadwo fufuo si wo mpa nipa ni ntimi ni eho obi ayi ase e na wo ba be peace na ene de enya afa hyekese ade na ye na ye ni onyama wo beba bi na nka wodian ba book nim na watima be set record say broni fita ba ye 150 years ene Asanteman ni wura watia Ghana ni nanim watia yimfufuo ni nanim wode nyoma naba etime baba betai akire nanka yefe anaw nim se bia wo bank ye wura be pamo asundue hini ni na ene Asanteman wura woni pia onana ya sumwo ewu ene nyansan wosen ka wo ye na wo prove wo ho na wo kire numonyam eba wa hini enim na esen ka ba edwabo nase bi ene obi ayi ase ena oba pre peace na oba tutuntuma ba betenase na oba be kasa oba pre peace kwamtwa ya hu wo tan na fritete Memwakwaba eba Puyaka TV so Puyaka TV ana wushe. So when your first timer any of modern subscribe. Me notification is to send anytime bia ye di video betumu no. Won son sabe kan wenye bia share. We show ya comment fa ho. Say what gain of a video no ho abusia like video no na share. E mo bia so enya bi share me dasi bebre. Abusia Mmrantiehene wadi nsembi tuja nebusiafo ensemu a Mmrantiehene wadi gu honum no me say emu hwam emu de papa Mmrantiehene say emre bi kwami etua ebeka Asanteman history history ni so obeka ye no na ye ntronko a nebusiafo obeka fa Asanteman ho nebusia Mmrantiehene ka kwami etua na nyi obia na opachire na mom eye Dormaahene anabusiafo wo pachire Dormaahene ana ofre no kwami etua enti wo pachire se Dormaahene emre bi obeka Asanteman history achese ensem na obekika ye no ukom na entronko anabusiafo Wocha eno Mmrantiehene say dear history no Asanteman history no ayede adane ho edi dan adane ho edi eni say Sagranti war 150 years of Sagranti war na ye di no emfisia na no eno anabusiafo o say broni kokko kra no aba out amawiase nyina hu say ampa Asante history nie wo mra broni kokko no woni Asanteman ebe kon ye 1874 achese almost a year Asanteman agudia omriko pie omumemu enne 2024 ebusiafo omusa disa agudie ebre Asanteman back say omumfa nkyere say eyampaniampa omuni Asanteman yede ekoye emomu wiewia omagudie nyina nti o say history no enu ayeden adane ho adi enti se kwame atua eba out abekeka say Asante history no etisei o say tronko no yeden wocha no ka amobi atise Asanteman history kwa ana yeden ewo adanse a ekire say history no no kretrodo history bia eni oman Ghana mu abusiafo adanse ewo ho etise Asanteman history enti o say kwame atua abusia Oka Asanteman history a mo bia nyede emfa serious abusiafo me se Mmrantiehene wo kansem na ne sem no so a wo ka no utimu se emu odu ankasa nti wodi mum yanko video num ne Mmrantiehene abusia won fansem no engu ho no abusia mo ho afasha kese na yedi no yempese be disturb bibia o yempese ebeye entokwasem ni bibia entina sisi no ye ma afashe ne efuro na ya no munim se ebia ya afashe na ekoso no ye ba be kontokwa ye ba be yesi da bi ye sa time no Asante eyo mayo
Asante abakwasem enko a ena adanse wu. History bie no wo Ghana. O wa adanse chen asantefo. Ye ma o history papa. O se ya no mu die ni bi. Ya no mu die bai. Ye mmodi enso ye be ka asem no. Abakwasem edimu. Na ewa animunyam. Na nachi nanim. Obie ni ho. Eya Asanteman abakwasem. Asante abakwasem enko a na adanse ewum. Yenya akwa mitwafo ni bi betena ase. Emomu ma abakwasem tukotena nya abakwasem. Enne yewura se me pese ne me nananom me wo fa asefo abusuafo Asanteman ni na ehu se asante wa abakwasem kese. Ya shada pa na ye din a ye mpese ye bekasa. Ye share video no. Ye de ye pese ye share video no. On video so ye koso afi wo tan a e wo nipa bi mu a mo de tan Asante no. Ye wura me key point bi wo say si ye di tumi hye wo nsam na wo ba na wo ye wadwe se obobo Asante abro a e de wani mu twen na wo twu mu ene betene eye pe onto Asante. Ene se na Mahama te ho. Na ba umia te ho. Ye wura ka wo masem. Na kame akwa se obi akuta Asante flag no. On se ba na Ghana flag ni mu. Na enye Ghana. Ye wura mane to wo manim pefe se Asante ye de ye ho dada. Jennifer kwa akiri. Wakacha manyofo ni se Asante ye oman ne ye da ye ba bi dada ene ye adwene ye ho broni fita di adanse ye broni fita eba oman as Ghana mu ebe fa ye nneoma koye wadi adanse ye wadi nneoma na ba adanse be na wo hwehwe biem a ye nya akwa mpwe bi betena social media so no wo so o ma abakwasem ye ne ye pese saa nneoma wo bi na ekoda boko ye bibia wia mesume twetwe me nneoma to etimu na momote kwa ntwafo na moto na sebi tafache sebi aburu mo nwene nkwa akire se Asante ye nkan abakwasem ti no mu hu de ekoso e de ne me kan kyem na mu hu se Asante wa abakwasem eche obia wo man Ghana mu ya abakwasem de ye mfansie Asante abakwasem utwu mu tan ubehu ubete onsa besom ene broni fitao tuntum kra ntwiem broni fita tuntum entwiem wose me ba Asanteman mu me be fam no makoi adanse ewo mu nie eti enne no yewura sei opese ye nana no mote de ekoso ene video abeda abontene enyomo no mutam koye no abeda abontene edi adanse pefe se ye nananom ne mrofo ekoye ingresi broni fita ye ne omukoye agi o man Ghana esi ho na wo kwampιafo wabakwasem a wuni adanse abakwasem a wo wuni adanse o enso wo so wo ka wabakwasem what a foolish abakwasem no mama ne ntokwa mama ne tweka na tweka na chi no meme ye warrior metodin me hwe de moye onse me hwe da me video bia biem metachiri ena me hwe de ekoso metachiri na me hwe wan kona hwe ye afahye papa bi no ena nka muka sen kan ba be kontokwa me ma afahye na furo na ma hwe nkwasiafo na omutitachiri na wo mu jimie no na mo hoye mesere ye ma afahye na furo na akomutirim na mo atimi o ma biase na mo hu say yes Asante wa abakwasem enye ne yekoton Ghana mo ko agi Ghana ma mo ye yi no na ye ni mrofo ne ye no mu nye dako ye nka hu bi na mo ne mrofo no kokon mo ne mrofo no koye kana na o ye tie ba bi ene ye adwene ye ho enne broni fita tuntum twiem stain color no tuntum twiem wase me bae me be fa Asantefo ne o makoy me ba na me be hu se Asante akekere o man ne kakraka
ete se de broni abrochire se ne ye chichire ye nneoma no sa pepepe na asantefo nyansa o ma chichire bi na o moto o ma bo mu kingdom ana o mutuo kakraka eti broni ni hu ye no na wotan ahoye abeye ana o de attack ne ye de e de baye so oti ase o de attack ne de baye so ya kwa metwiafo ne abia ya bia ene ye ton asantefo aganafo ene ton asantefo enso asantefo anye dai amo mabamu amuda ye koso kun ya konkoye nim ene ne wotowa wote omaiga nemu no momma ya so nkwa didie mo solia na asante momma ya so nkwa didie enye wadwene da se wodi asante beba fom na oboa uchu mu ne betene ye pe wonto asante pa oba bi tena ne da ene hwa fa shekese ya bone tawe ne edam ye wura dini mre odini mre nanano matran kunya nanano matran sifo na ene so muhu sampa mahene wase ba bia enmonyam kese na ma men ka asem bi nkire kwa mpia no kwa mpia ka asem bi se obi ayi ase no nko obepe peace he ene kwa mpia me wonsem bebri anka me de mamo but me mpese ebekwa akoye wo tan ne ntokwasem but me di nyansa bi tu tiri kwa mpia fo no kwa mpia ba abontene beka se obi ayi ase ye me pre peace mfama no na wo obi ani abra wo twa dwadwo fufuo si wo mpa nipa ni ntimi ni eho obi ayi ase na wo ba be peace na ene de enya afa hyekese ade na ye na ye ni wonyama wo beba bi na nka wodian ba book nim na watima be set record say broni fita ba ye 150 years ene Asanteman ni wura watia Ghana ni nanim watia yimfufuo ni nanim wode nyoma naba etime baba betai akire na nka yefe anaw nim se bia wo bank ye wura be pamo asundue hini ni na ene Asanteman wura woni pia onana ya sumwo ewu ene nyansa wosen ka wo ye na wo prove wo ho na wo kire numonyam ebe wa hini enim na esen ka ba edwabo nase bi ene obi ayi ase ena oba pre peace na oba tutuntuma ba betenase na oba be kasa oba pre peace kwampia ya hu wo tan na fitete wo tan amode tan Asanteman na fitete ene obi ayi ase na nka oba be pre peace wate so wo pe peace na wo pass ndua afahye na ekoso no tenase wo ne wo panifo mo tenase na mu se no afahye we ya ade bi enikwase ye ehu firim na se ye ehu firim a Asante be koso ahe ameki history no aye ne kese onso sebia buru uhu nyansa ema wa adwene ma ho se no afahye kese ye koso e wo se meba na mede manim onyam beta akiri anye bia wanim onyam akaketu abi aka be se 3 ntika wo de 3 ne beta akiri so anka be boa mamu apija nanso kwampia ni obi ayi asen ka wo be pre peace afahye kese ye koso broni fita tuntum nim ni video nim waba otutu ni na pampan waba abrofo titiri akukudama hwe record a ye seti record ko yenim ye di abakosem na to ye nananom atankuno matena se hwe ne fe Dormaahene wobaye Mmrantiehene obaye pia nananom bomu omuni na ba Dormaahene wobaye ya santo obahema obabi ahemfo akukudama a wodu omukura ye example eka wo nsem bi mire bi etwa mu omuni na etna pakan omubai na wodi onka wontimi mabi oso pe peace obi ayi ase de ye ntena se nanka ye mfa pre peace mfama wo dwene hu ye kwampia fako wa dwene mu se wo betena ase na wo kase ya pam wo afiri ayi na ase no anka wo pese sa ayifo kronofo no esete sa peace ne beda uwura ntam no enye obi ayi ase na akwakotu mumume enye obi ayi ase na akosa wo nkwan enye obi ayi ase na akwakotu atopre na emom no afahye kese ekoso
Ghana mani na abuchi. Ghana mani na ehwe Asanteman wura. Ghana mani na ehwe Asanteman. Ye set record a woto se na mo nananom ye titimile bi atwa mu a ye pre epefa ahudie ye prepe nsase ye prepe tumi no na muti afuom ena duru so ede na wo ya aboa wo kurom wo ede ade na wo ye onsa afahye no ma bi o ade bi ekoso na wayi hu afirim na ye set record ni wi a na wo ba be pre history fon history be na wonim ena ye ka history papa bi so wate ase broni fita tuntunim fita English akosi broni krum wode ye no ma breye woto ho wo so ka history. What do you know about history? Edi history na wonim kwamtua we ma mana ayo me bebie wa adwenim e ka asem bi kire wo say eye na se na wo pri peace no enne afahye kese abam wo bia kobi na se wantimi ankobi a enye obi ayi ase ena abebe peace e de ama wo manfo on se ba ye wo nananom enkoda wo mu di wachi wo ma mu se sifom because yehu se wo se asin bi anim ye de ensa wurom si ye betwe entimi nka nipa na kwampian tutonio maye na afahye na ekoso no bomodin bia sa do hu bewuram because se na afahye na ekoso no ohun se sampaman hene waje wani monyamu oh yes waje so woni ma na ka cho sampaman hene wo monyam no waje o kase ohimpom bia na otutu ni nan eko Asanteman yewura aso yeso no ka huni se sa nipa no ni din ko enwumanim eko broni krom ye ko make records na to na yewura kan sem bi na ye mede pan wo se mentena ho emu bi amfa Asanteman anim entwitwi fom na me ka kyerem se Asanteman ti ase obumu bo aban panifo wabumu be wase ye di tumi hye wo nsema enye wadwene da so be soleti Asanteman na Asanteman ni ma enyeye etosini me ka asem we di akire wo eye bekese na wabumu enye me na me be kirem e di akire wo na emom no wo nyansa wo ye badwemba na wo ye amanyosem a dwene hu ye se yewura se emfa nche wo tirimu da se Asanteman ni ho na Asanteman ni mu a mamanyosem ne tosini ebe na wabumu mensa mesi so nkirem bibia biem wo ye badwemba afa kwa adwendwenim na mo a motetete nchenchen a mudi kwamtwe achi no onye bemo ye bu bema wo se aboache ben ye ni tama ye di kuntoko ye wo tama ye make history ye wula kasa na kasa na wakasa na wasi emaburu no me nananom no me hyamoden ma Asanteman sunsum na enwura wu oboya ka se ye ni minnuanom fantefo ene te Asanteman mu tie ni ye pa ye wura seti record ni straight wase die na moje Asanteman mu nkoani ni pa eni ebrono a ana akuro o man kese a ye gi ahoho kwanraga me gi ahonagafo matu mu din ko enfantefo ho wamo ba bi atena ye nuanom siremfo nofofo mosifo ye no mu na te Asanteman mu asante ye di odo ene ntiase nkabomu ene de chi Asanteman ade na mo de mo betena so a na mo pese mo ye nyiyimu obi asole Asanteman asantefo e de ne anyamo ye gim wo feso ye gim onimonyam so ye man ba bi tena mama aduane din e ma munsuo dwale mo ho pa na ma no po na mo be ye ene ye wura kasa wo se bema ne bema wode ne sesi ne bo oto ebe nanim enye bema okọ na chi o sa aboaje o da bi onya aboaje oya Asanteman wura ye wura no pia na nanya nkwada ye so wawu ene hwe nipa o mbe pie ho hwe nipa mpempem
a omu bepie ho etitru ni animdiefo ekukudama omu mkuta dignity apapa bi omu mkuta omadwuma papa bi omu na abo odompem ebe supporto yewura nini na ne Asanteman na ahye ne nsa ede na wogie oni Asanteman ba betwem dawre ede dawre na wo betwe ede ade na wonimo kwamtwea ya wo homework ye kwamtwea ya wo homework ye wabakosema bekan ni na eni adanse nanso na asante adanse ebi wom asante amamre asante abakosem ye wadanse ewo ho wadanse we sisi ami busa kwamtwea se wadanse ewo ya unya bi mfa mame because unya adanse papa bia tukotena nya adanse yefiri obo ekwa ha enya adanse fa evidence bra fa vivid evidence bra fa adanse edimu a e kire se no muku GBB wadanse we enkofa pipa work bi ma kire nipa penipa bi fira blu kire amaman so wo mu ba ya wo betisi Africa no pebi bra unni adanse bia wa blu kire akawa no tum netna baby the whole Ghana obie no obetim de nsesi ne bo akase wono na bakwasem wo adanse wa blu kire oni hutew menka achemfo yawo ochehene so wato nana mebo mu akase o otwinimu ene betre ye pe opa wonsa yewura ho enko ablochimam ye beka chense kona koko hu yewura Asanteman wura opemso ko hu na ansa na waba be hu ebi asipen enyeme na me ka kire bi asipen ofa kire ko ho ekoye ese nko ope eye Queen Elizabeth ni na twamfonyini ye ka chense kona ko hu yewura ansa na waba ede na moje mo sole asebi tafache sebi aburu sebi akronto kwamtwea ba social media so obeka abakwasem me abakwasem a okuta wonsatra e na woto na wodo wonsa esim ususi e na woyi obo ye fa ha ye kwa ha mo de jimi na mo sesanda mama ni bifo na emo me ba wo mu a wo mute akire wo mayira no se me ye full loaded in mind yentie nkwasasem o yentie obi a wode wotan kasa nemom no yetie nsema ye pie ne ekọ baabi a ye behu se abrantie wonim de oka wa abusia eni Mmrantiehene ena abusiafo mo tene ka no se ne osikaye no kwame atua opeso ofa kwan bia so de yeden edi dane Asante history nanso no history no abusia oyeden a adanse yeden eda ho a etese Asante history ne tuntimi yeden endane ne da oyeden a Asanteman eye Asanteman na Asanteman so yeden ewo honom ansa na Ghana eyeden eba abusiafo ahanom eye Puyaka TV me see top for mo aye de bebro it is a way of first timer and your bomodia subscribe me a notification so click on no send your video bia ye de betum no won so sabe kan wanya bia share me dasi bebre